Ebona show. Ejana no wati. Ana wo mbie ejana. Ewo no we aya kono papa wona mewe. Ale. Owe nyi bibia. Eshuku sa ya na hwa manim sa me bi sa ga nyi bibia. Adom. Mamnu ni nkomo bi. Aden tina oni afana hihya ware. Na umo oni nko ha. Na nse de bia wodi me fie ahwere de. Kakra bia ahwere de, sima ahwere de. Aden tia. Agboji de sene say. Afrane no me hu ne be ma yo no ensipi. Abokokoko dada. Awore ye go manimu. So mama ni amanye kwa so no. Enso be fie be sema ware de wiepeye. Mama ni bu no ma oba bebo oba kokoko a. Okasa na yire no. Okasa no no waje wasi wo so de bete no agba abere wase etam. Enti me de me hu Afrane ni yie. Enti no my we say me etwe me ho. Won fa no ho no fa na ware. Enu entia. Adom. Mesro. De o kan fa bebe me no ya atwen. Na mmom no. Se wan hwe ya kofo bebe mi dia bata won se minti. Ene bia umma wani na ho. Mesro. Echire mu se. Woni nko woni Afane aware no. Mesro. So no kra na emo no ho so a bisa na bibia ne ni nkomo. Mempese bebo mi dia bata woni Afane aware no ho. Se ye membo dintina afi kra na wayi wadwen afi Afrane so. Esa be yen sempi. Matebe mena. Sede me kan wati ase. Oh, me da se Aden. Afuto de so obi ampa ho. Da se pass o to me fo. Ai. Yo. Ma me hwe na me na wo so. Da se bebre wo bro. Ada. Na sa bro kra me. Wo bro. Adem. Asma me kan na man kan bone so obufu. Na so me fa na bone. Ai. Ndade na so Adom. Adom here ti. Me pe wiye o. Me pe se babo me din bone Adom. Asma me kan yi. So be na wo ho awose ni bufu. They make no see no pray. Oh. I come to that's the Hey. Adam. Tafwa. Betase fa ko. Lentrase. Nyantrase tambai. Yare. Edi ankomo e na ona Afrane edi afa no. Afrane. Afrane. Afrane de enkomo ben. Na no ba ha no se. Wate se wo na buodi hihye ho. Na meminim. Ana me se me de menim ho hwe. Nti mabusa. Asa, sande ni. Tafwa e. Mesra mo pa mo menim nkui. Mesra mo woni wa Afrane no mo menim nkui. Na me din na okroyim. Aden. Hey. Adam. Na se say no kra na se. Say. De me tete na yamba. Say no kre, say no kre, say mempra, say mempra. Emu bia no adi moduane, bia no ho fa mo ho. Munya mabra bo mame, na menye de pese meye. Aden. Hey Adam. Ade a wo ye Adam amua wo. Ade. Hey Adam bedu ba bi wo be no hu o. Ebe wie tuo na ye kro ya na wo sign de dwaso ebre se ye mfa nkosi. Ye mfa nkoma Afrane. Me kro na be hu se ni. We, chekai. Afrane hwan, Afrane fun be no. Hey. Dadia, me de me ka kire mo bia fo na asema no so okroyi mo. Me na meti me gya ho. Ana na menim se esihye me. Ana me se egya na me ntoja bia biem. Efa mo. Efa mo. Wo ye dwamanfo papa wo. Wa hemu ena ye wo. Hey. Asam kono wana me yakwan. Se eyi wo na odi ugya na wonim se esihye wo fa. Egya be. Ma ha wo yo ham. Kan kura na ni kwai se wo di se asem wo edi Afrane. Ta na so ham yo de. Ta na wonti gya hu de. Me na me ka kire wo. So Afrane na gubu ne ho sa adwene egu nko ase bi ba hanum se na mudi mu nkoma. Munyi me din frim. Me se me pene bi. Se wo de ma aka Afrane ho ene ye betwema nso an. Me de me ka ho. Eya me yonko no. Na wonim se yonko no me no ba ha mpam no. Ye se de o twasa no nim se na chiache. Nti wo wachi chia wo se me teno. Teno wa do. Ma chia ko akora ma na nko a. Bone ben. Sa buadi asama hwane no. Wo ne ba bi ofri. Wo ne he.
Who na tese wani kawo kabar ko pata. Obi apa de pa. Obi apa de pa. Na we ade pa. Eti me so amepe. Me pen sa, ma de pa no. Afana na wato banza wajija. So ko to ready aka jade. Wa ye bodo. Ehwe na won ti hu jai. Na won ti Afrane hu jai. Ne mpe. Yo, ti mpe aboa. Aboa. Hey, me se bunyi mu di firi wonum. Woni Afane no. Ebe wi asie no na buadi no. Na yire ne ma ade desedes no maba krom ha we se me hwe me kun. We se papa, le no wutu. Amma bato me ha ba na ma yakuntan na mete ho. Na ba yakuntan na me si ho. Na onim de aba de. De be si ya dia every na ba. Yo. Krobi to so me twa wo mo. Conseni. Wa me. Oh. Afaka. Na nanom kra nim se me do. Na nanom kra nim se me do. E na odronya fe. Chimi na mo ni. Odronya fe. Chimi mo ni. E fa ho. Wate. E fa ho. Chumu taba ware afa. Jimire ujimi. Michio. Pacha Michio. What you want? Oh. Huh? What you want? Michio. Se minti mi sound. Senti. Dietina wo sha na sesa wo kasa me okra. Ah, we ani pa bibire bai. Ora. We are fumam kra. Pacho, uni mi baby ana. Me minimu baby. Minimu baby wa ho. Ah? Agura fa se kutu na mfa ba ngoto. To what me minimu a mani ha ni du no. Won san te ba ufre. Di o kan mentiase ana ne ya wo ye no so. Mentiase. Krache. Wuti metia ni nyira. Adom. Wo so dum adom. Ah, mini madam. Adom no ya wo de. Oh, Adam dia say o me yonko pepe. Eti won te say memene bema adom ene na sisa ware ya obe ware won te da. Ah, oni Afane okisi. Meni Afane okose no. Oh, bema akwaba. Bema ba won me. Watch your wine. Oh. Ha? No. Me tosini. Ana me se so ma sana maham. Dia be tina wa duru krom na wo mbise mo asam. Na ofiti ya na wo do sa mienu nyina afuma biane sa sa ekwam di unti. Mpacho Afane o se hwan. De wo ye na de wo kan menti ase. Adom no oyo madamfo kire se bibia ne ye ntem. O ba kru yi mu no. Wa hu bema bia afana damfo se wo ba. O se ne de mfa ho. Emfa ho wo. Wa hu esra wo. Enija efa. Oba home so. O wi ba ma yire. Na hweye. Da se wa hweye na se me toche wo. Ene wa dwe se wo. Na mte se wo. Na bibi ntira. Ya tinya ne yaku a. Yo ba buru nya ko ba di kunu no. No fa adom. Wi se adom osombo. Ha. Where are they? Maybe it's what's the guy on. If they're sure what is the guy. I feel no Yeboah. What do you call actually? Never come once. That's the one here. Now, what you say, I said the OTT, no. Ya di boma aba hwemi no Afane bia. E dan na wodam no. Apata dan na wodam no. Me twɛ gya atoma se no. So uzuro. Won sami ye this your kroi mo. Ni wodom tamachi. Me ti be man be ma be bi aka ho me ho. Ami aba po. Wafunu no. Na adom so afu e be dey jana mam hote kati jana
Here. Here. Oh, God, no, Bodom. I can't tell Nasa. Tim Crab wide. Why? Hello. Wadi. Wadi. Aja wayo. O pede mo she. I don't want to go to Africa. Yeah, na mabem here. Ati say. Adom ho. E dey na me no kasa wa ni me yo hwem se. Ya bibia. Na wa wasama. E kwa fuom. Na me nya nkan ko bi ma tutu bi se me dey brew. Na dey enkwan. O di e dey na wo yi. Alo ya na. E buna cho. Adom. Aden na Dufie afede sa. Ah? Adom mpo dia abodia keka hu. Ti me ka no. Enipa ni masem ka. Echine bi no obi begina ba bia ka se me na me se wo ne Afrane ntem. Nipa abodia keka. Ah? Lodi. Me bonya me yeye. Ene se makwa fonu matu mri na me di bibrew. Waso ode an wo ye ne se me se mo ni na fo na wo ne Afrane aware na nkoso. Me mpa abodia keka. Aden. Kaso. Kasa na wo ka mate. O pa abodia keka mate. O ka asa wo ye hwan. Ka asa me mamu ka echira na. Ka asa ye hwan. Aba me pa wa asam. Ese ho srefa na srekere no. E na ma me ba ho nchen. Na so be keka nsem se ache me a me srew. Nhum ye nkasa ho so me kasa ho. Adom. Ye make am tina so. Me se mate. Adan. Me se mate twaso. E kasa ho bi so kasa ho. O pe jasa na ko. Menye. Ago. Adom. Bra. Oba fefe. Ma yo ni ma so on to me krampo. Ha? Afrane. Ye. Aden say. Se me ma omre kakra. En ma twe me ho afiri ho kakra. Me se me ba be se akozi se ya na. Afrane. Woni bibi. Yi wasompa ye ne tie nka abo ne hye ne nso. Efri enne dai a wo nan sifia. Me ne wo to kwanta ya. Me nu ni kokoko sem bia, me nu ni wala hye bia, me nu ni odo sem bia. Me mpa obi. Wote. Opo. Ye na ya opo. Me ne mo hojo. Ahojo ka fre na miemiem na so de gina ho. Be me na. What is say? Me se efiti na eko. Me ni woni odo sem. Ni kokoko sem. Kokoko no monsafo na de beje cha kokoko beto beje wa de eko. Me ti me mpa obi. Sabe na me tell Aden. Na me se adum se me se wa bodam na. Hey. Hey, na me se adum me se wa bodam na. Ana wo ya de. Eni akam. E kama pa. E di asem na firi wonu ba nti wo dwene ho. Aha. Na dwene ho so ana ho ana dwene ho. Ma anwene ho. Ti na ma ya wo fun. He, senka obema bi. Ene tu sana mo wo ya. Aka mo si wiase nyina mra me no. Wo hunu wo ba basia. E kwan a wo de me fa so. Ene di afa de wo twime kwa ya mo beboa. Me twime ko bi anya ho be me ne etesi. Meswa na wo de sra me awie. Etesi ba bia. Enya ho kwa na oba eja wo. Me se unyo ba ware no. Jame, Aden. Adum. Wa ma obi ato ama atia yen. Oto de yen. Agbalagba. Me ana mato me ho. Me ana mato me ho me serew. Me se me mpa obi. Hey. Tudum ze yo. Me se me ni wajai. Te wase na ko wanim kwa na wanim. Me yo ngwan.
na wa pa na ti wasa na ti agum nkwa mu anya nom kwan no anya no beta ase no wahwi ato agu etete kokokon sami sam de ba no ya safun me medi nko ade ensa baba be wofun o so wofun tam se me mpe obi o so wofun ni bi mi ana asase no me kan se wo bai eduru bia obetwu mo kwae ho ofun ti jai mante on se wa ya kire me ai tasentase nya o free fia wofun o so wofun yefun me ni we nya yefun kwai kona me ni wa wie odi agura wo odi agura wo me bodam asho bia eke bebo wo so me bodam na me bonu so me yi me ho akire ni pa nyane me ba betena wo kwa no da bia obowa bodamani tie na bodamani tie bodamani bi no ni fie kwa na ka wo bodamani tie o dia bodonko na ro na bodo donko na mkrom a obi ahwa o me wu akamagimi me se bodonko na mkrom a na obi ahwa se me de wudin ana beto so fanama said the fatini bi ebo de mo ye no merigu adum animase na bodon merigu adum animase ole modon san se aligu wa ho animase ade adon na bebo ade adon na bebo kono me de me wa kama sam we na we ye adum ade obi abema mo na Afrane twetwa won sa so ko me pede de bi wo me de na we na se wo supai eno de nko hui ana de me saka ho ahifu chi je bi de bi achi me me na tiatia so e bi de bi achi wo fun wo so wo fun ye fun bi di wachi a me kwa kwodida 20 na se awi a ngo si aga ehwo ene wa kama sem de fi na ko kro me obi afu mu hei 20 biara e ko mi fie ho baba 23 Afrane 20 ni anya ni sai ni Afrane amen ede asende edi so nya ba wi ntina ye nyina ye wa twen se ba ho bo abesu nanka modimani makoye adum ho ade kora sa meyire ya bobo yo na so modawro ma sa kire kakra bi aba eti na o se me de tumanim na mowo bibia mugusu amu ya matwetwe so kakra eti a wo mu nyina ne se ai adom che se o ngale mbim ade asem o se woni majai ade asem na wo ka kire me no mama oba ya ko hu animu no enkasa adom timi nkasa adom be da kasa asem na kire de waka no wo so waje atuma na sesai na ma me sese me ne dai adom ya makwanta ayila ye di adom da mi be ni ananu mu ni wachi e wo pa adom awale papa de wunya bibiem se wantimi anwale me be dia awale papa e fra papa de adom wunya bi ananu me chia oka Tobuase. Ibi amen tobuase. Se wo dome no yi. Na nananom ya adom no sa ba so be wale wo be ya. Eno me se bia be kan yi. Ende se nananom ma se ye fi. Tobuase. Tobuase na nipa de ensesan ye e wo. Ati ase. Mo bruni ni an sa. Mama. Isi, me ni se dia ba wudi hu ya we. Na so kwa kuma to yem. Isan se oba no wo so odo mpu na kwa ye dai. Na wono wo ono aka sa tenesi aduasa ni wo kasa simgusi dia kire me a me yidi se eye sa anko akirimpu esa se metoko so kura chinchina atwan a me bi besi bi betimi asi akire Afane timi amasha me ho den awu na waka sei bia mrepam no nananom nenim ne eye no mo yema wo ma because ya me dia am so no me dia be me ayeye ma to aso afiri wo ko kuma to yam why The neck can show us Afrane. The man seems to answer no ham. What me agina pinti pa. Ye na ekoso ni nyina achi no. What me e kasa asemo ya kire dia. Em se nananom ahye wodin.
na mmom nya abotre na bia na nananom beboa mo wasa nya oba foforo a obeto asemase a oso akoma obeto yem na otimi na bobla akoma nim wati papa kan akoma to yem matia na jima me ema ne ha ne we abrabo mu se mu ya wa yiwani adom yo ba bi a ka minya ne sa so anka me pe so enya abasa mate nyina ne se obenya twen na otwen ya me se na nanom be yi oba obedo no se de otie bia ade ama no isi agora papa wari ni mitirim isi akra be kakra to wase Hey, Masi. What's the name? Oh, Aden, Umiana. Me who say? I don't know if you wanna. So I'll be fear Boko, and check. Wabaja, where I'm about Afrane. Na ya na oni mi hia obeso di me ho fe wa na Aden, aduma ja Afrane no nti hu ya na Adum Eja Afrane. wa ja Afrane nti hu mi a memfrefre ma se asew Oh, so atele me ka kire wo no memfre ma sew na nya wa sene me where the assembly quite the Abu Pusa. Minim da. Say, ye me badum. Or no Bafrane, minim so muntem cry, I bibi. Minim she. entutu anu ma ho fa me kire me emuani nguso sa de hu ye me pa chew emuani nguso kra na ba no wa ja me ba Afrane me sew ma me nwere me ho me pa chew pa emetutu anu ma ho emfa me kire me sa aboa be ni Debbie, we to turn my own fancho. Minim she. woni me ho ahwohwe Hey! Yes, no. oba na ja me ba Afrane enti uhu mi amfre ma se bio na wasene me me pa chew pa enye wasew eneme me twam ama me twam kom ba bi pam chew ya sew wasew ayira kopel No, pa, what is it? And ye me baduma. Nanka Santa Tiawe, or no sending so Baby Jammy or so many. I can't be actually me. I don't know what to feel. I don't. Now, sir, a branch here, I find no only jai. And I'm not coping once a mark of friend, papa, I so. I'm a Juma, they did about you on your own. Huh? I don't. Dear to me now, was that only I find any jai. Ah, obi wa be fia bobo kokoko. Wa be ya amamre ne amane se de asie. Did you also need die? Ha? Adom. Me makoma edi ngomo makoma ne so mpeni bi. frako wo wa koma ho adom edi ani mugua se na pese odi gumi no wa akola ya tetew a wonnim de eti wonnim amamre bibia wonnim yenim se kwa wo no nwe ani mu ase chese wan kwa nkodru bibia wasa asem wati se makoma edi akoma fo no edi ani mugua se na de bre adom adom de na hawo Adom, mami ka cho. Utwumu ni patini ye pekra. Eye sa afane no ono na be wa no. Woni tua, so ma ba ha be bokokoko. Aya obua no ho. Abaye amamre ni amane se de fata na sie no. Hwe no gwa se be so de egu yen. Me ka cho so afane na be wa no. Utimi nya ne nya ne kira. Oni na nkromo a panyi sam kwa na aka. Ohwiri si ane, ohwiri si eche. Adan de na woje. Den na woje. Papa. Catch you, then I would. Who wears an amaghanatv zoo? Edi ani suje Sabu shame yere kete sabe nwale Afrania. But come on. Hey!